Ebusia for movie be aqua baba so German scafi so and so German TV so. Let me say what me can't subscribe to channel no why. Yes, Matiasi. Nansi na adaje no eni ho kra nti adaje ni ho bet game no de yeguso aye twa yes your ha se be save mo nti no matter what say plan na enya adaje nya kra na game no de wo de banko ade a ye de be ma ho kama yes mini ho nyina no Bla Vincent on na ebo machi dom pa game no obi eni ho a ojana bonten twama obi a kama 0544237828 Bla Vincent behwe twama kama yes na sister Selenso ono so guso bodwuma 0599212255 yes ono so odemana obehwe twama kama Bla Foster so ginem de den pa 0246898449 ono so ebehwe twama kama ene Tuesday ye ma 25% commission yes omumu bia be contact ni bia wosi soja man say anopa game no any new rush na 25% commission one farmer me a me ntwa no wo yes ka kire ni pakro no yes order from above ena me pa cha wo pese wo ye edan ho adwuma se bia wa asase bi wo pese wo si wo pe plan na se wo pe nice design pa dia me pa cha elegant architecture and survey me patcho contact omo wo Ghana ha be use 05442265 0544265335 me patcho wo US nso a de +233 ne ba wo use 0 no abebo 544 yes 265335 no ewo ho elegant architecture and survey me patcho mo bodwuma papa omo bodwuma papa into contact omo on behwe etwa ama sorry on behwe ama nine design na yes on be your plans ni nyina ama kama on be ma flow level bibia on be ama on be bibia ama kama yes into yen hwe de your for NLVAD Tuesday night yen setup we transfer from midweek event number 856 you so ato 12 ewa ha eno sewu 21 owie no my 53 owie o my 60 first box winning owie on 511 measures your first box no asewu 8938 ewa machine owie o my 69 no asewu 47 owie o my 62 or 262 we pe and a following week last week wabeto 71 ewo ho kama 71 ewo ho kama yes into we dia wasi emfa event enkodi na I'm interesting to show be egu so single to 36 ewia na nimienu repeat akogusoro na nimienu repeat akogusoro single to 36 2 dalet ewo setup no so eno no single to 36 good and we no ye permit event na ye single to 3661 once 2 no so repeat ebeso ano na 36 ni repeat beso 2 no so nti was ye sa 3 numbers no single to 36 and 61 na we no best rate etwa ewo ko kama yemfe current na oba current na say no abehihye no ede amaye say eno ahihye no ede amaye nti obehya ase wa ha event number 142 obeto 12 no wa ha eno sewo 21 so owie yepe eno obeto 5353 owie o my 60 first box machine sorry first box winning na owie o the 11 abehya ase ewo first box winning no asewo 8938 ewo machine owie yape ena obeto 69 ena osewo 47 ewo center box machine owie o my 62 owie na obeto 71 no ewa ha nti owie dia osi yemfa event no enkodi free ewo ho kama
Yes, na yɛnhwɛ yɛ second setup yi. Ɛno nso yɛ transfer from national. Event number 701. Mehu nso ato 72. Owie normal yɛ 84 na ɔsɛwo 75. Owie a 1, 2, 3 na wabɛto 82 na asɛwo san 1. Owie a 45 na asɛwo 67. Owie a 39 na asɛwo double 5. Owie a pɛ na wabɛto 59 59 nti wɔwie deɛ a ɔno nso sɛ yɛmfa event yi nkɔdi. Nti wɔ saa setup wei so no, mepɛ sɛ yɛpeke 12 65 56 yi. 12 65 56 no ɛwɔ so ɛwɔ hɔ kama. 12 65 56 nti wopɛ me event no a na wayi 12 65 56 nso atwa ɛwɔ so ɛwɔ hɔ kama. Nti ɛhɔ no nso yɛnhwɛ current no. Nti woba current no a ɛno nso ɛbɛhyɛ aseɛ wɔ ha sɛ event number 143 ɔbɛtoo 84 no. Yes, before 84 no bo nso ato 72 na ɔde 75 abɛhyɛ aseɛ na ɔde ahyia 84 no ɛwɔ winning sorry. Nti 1 2 3 na okay 1 2 3 na wabɛto 82 no ɛde ama yɛn 82 na asɛwo san 1 ɛwɔ machine. Owie pɛ na abɛma yɛ 45 45 na ɔno nso asɛwo 67. Owie pɛ ɛna ɔbɛto 39 39 ɛna ɔsɛwo double 5 ɛwɔ machine. Owie deɛ a ɔmɛto 59 no 59 yes. Nti woba current no a saa na wahyehyɛ no wɔ hɔ ɛna plan no nso sei na ɛteɛ. Nti wei ɛna yɛwɔ for bag Tuesday yes. Nti yɛka 2 event no bom a sei na yɛba abɛnya. Yes, yɛka 2 event no bom a sei na yɛba abɛnya. Na yɛyi yɛ best 5 na yɛyi yɛ best 3 na yɛakɔ for yɛ 2 dalet. Single 2 36 yɛbɛkɔ for single 2 free banker. Single 2 free banker. Yes. Nti numbers no nso na gu ano. Contact wɔn a ɔmo mu bia bɛhwɛ atwa ama kama. Yes, na ɛno nso ɛno no. Nyame nka ho, ɔmo nkwatente ahoɔden wɔ mu. Bye bye.